Mose nwoma edi kan tie dua sankron. Yosef ne Potifa yere ho asem. Wode Yosef kɔ Misraim. Misraim ne Potifa a na wɔyɛ Misraim hene Pharaoh dabe hene a na wotua asrafo drom ano no na ɔtɔɔ Yosef firi Ismaelfo adwadifo no nsam. Na Awurade ka Yosef ho nti na brabɔ sii no yie. Ɔtena ne wura Misraim ni no fie. Yosef wura no hunu sɛ Awurade ka no ho. Na ɔyɛɛ no Awurade hyira so maa no. Na nabrabɔ sɔɔ ne wura n'ani. Ma ɔde ne yɛ ne boafoɔ. Ankyɛre koraa na Potifa de Yosef sii ne fiefoɔ so panin. De n'agyapadeɛ ne n'adwumadeɛ nyinaa hyɛɛ ne nsa. Ɛberɛ a Potifa de Yosef sii ne fiefoɔ so panin. De n'adwumadeɛ nyinaa hyɛɛ ne nsa no. Ɛsiane Yosef nti, Awurade hyiraa Misraimni Potifa fie so. Awurade hyiraa n'agyapadeɛ a ɛwɔ fie ne ne mfuo nyinaa so. Enti wɔde n'agyapadeɛ nyinaa hyɛɛ Yosef nsa. Ɛsiane sɛ Potifa de n'agyapadeɛ ne n'adwumadeɛ nyinaa hyɛɛ Yosef nsa nti, wɔanwene biribiara ho sɛ aduane a obɛdi nko ara. Na Yosef yɛ aberanteɛ a ɔwɔ nyinasoɔ, na ne ho nso afɛ yie. Ankyɛre biara na Yosef wura Potifa yere tuu n'ani sii ne so. Ɛda bi Potifa yere no ka kyerɛɛ Yosef sɛ, "Bra na wo ne me mmɛda." Nanso Yosef ampene so, ka kyerɛɛ ne wura yere no sɛ, "Ɛsiane sɛ efie ha biribiara hyɛ me nsa nti, me wura nwene efie ha biribiara ho. Ɔde n'agyapadeɛ nyinaa ahyɛ me nsa. Obiara ni tumi nsene me wɔ efie ha. Me wura mfa biribiara nkama me wɔ efie ha sɛ wo nko ara, ɛfiri sɛ woyɛ ne yere. Onyame mpangu sɛ mɛyɛ adeɛ a ɛte saa. Ɛbɛyɛ dɛn na matumi ayɛ amumuyɛdeɛ a ɛte sɛ yie? Ɛbɛyɛ bɔne kɛseɛ atia Onyankopɔn." Ɛwom sɛ ɛda biara da na Potifa yere no de saa nsɛm yi dwan Yosef ho deɛ, nanso Yosef antwe ammɛn no mpo, na akɔwie sɛ ɔne no bɛda. Ɛda koro bi, Yosef kɔɔ fie hɔ sɛ ɔrekɔyɛ n'adwuma. Ɔduruu hɔ no, na asomfoɔ no mu biara nni hɔ. Potifa yere no sɔɔ Yosef ataadeɛ mu, ka kyerɛɛ no sɛ, "Bra na wo ne me mmɛda." Nanso Yosef paa n'ataadeɛ no guu ne so, dwane firii fie hɔ. Potifa yere no hunu sɛ Yosef apa n'ataadeɛ agu ne so, na wadwane afiri fie hɔ no, ɔfrɛɛ ne fiefoɔ de nteateamu ka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Monhwɛ, me kunu akɔfa Hebroni bi aba fie ha sɛ ɔmmɛgu yɛn anim ase. Ɔbaa ha sɛ ɔrebɛto me mmonnaa, na meteateamu. Ɔtee sɛ meteateamu no, ɔpaa n'ataadeɛ guu me so, dwane firii ha." Potifa yere no de Yosef ataadeɛ a ɔpa guu ne soɔ no sieeɛ, kɔsii sɛ ne kunu baeɛ. Ɔbaa no bɔɔ ne kunu amanneɛ sɛ, "Hebroni akoa no a wokɔtɔɔ no brɛeɛ no, ɛbaa me nkyɛn sɛ anka ɔrebɛto me mmonnaa. Meteateamu no na ɔdwane firii fie ha, gyaa n'ataadeɛ hɔ." Ɛberɛ a Yosef wura Potifa tee asɛm a ne yere ka kyerɛɛ no sɛ, "Ɔkwan a w'akoa no de me faa so nie no," ne bo fuu yie. Yosef wura Potifa tee asɛm no, ɔkyeree Yosef kɔtoo afiase, faako a ɔhene nneduafoɔ guo no. Ɛberɛ a Yosef da afiase hɔ no, na Awurade ka no ho. Awurade yɛɛ no adɔyɛ, maa ɛno nti, afiase sohwɛfoɔ panin no pɛɛ n'asɛm yie. Ɛyɛɛ saa ma afiase sohwɛfoɔ no panyin no de Yosef sii nneduafoɔ no nyinaa so panin, a na biribiara a wɔyɛ wɔ afiase hɔ no hyɛ ne nsa. Ɛsiane sɛ na Awurade ka Yosef ho no nti, na afiase sohwɛfoɔ panyin no nha ne ho nyɛ adwuma, ɛfiri sɛ biribiara a Yosef bɛyɛ no nso, Awurade hyira so ma ɛsi yie.